mpanimfo a ɔde wɔn sisi nkuro ahodoɔ so no wɔsɛ wɔ bibi ɛka kyerɛ abrewa nana mpatwɔ nyɛ saa aha enti samre yɛtwɛn wɔn ma mpanimfoɔ yɛtwɛn mo Adafo chame ho. Adaroma. Na na busu apene na brempon. Na ato eye ye nyina yesoafo a ohwe ahensam ani gidie hodo eso. Ne nana no abrempon atwahye nyina eye abrewatia ono ne ma ahemafo e woda nkyirama mu nkabom kuo. Abrewa enche kura na woye omai adoye sononko a ebinsi baabia da won nim sa abrewa wadawro ma woye ne da na nso de woye ye de na aditwam omai wa wonimo den kan wasam nkyerɛ na wahunu sɛde omai omosia no mo se ya maame afihyi ada ya wudie ɛna ayeda kɛse na omai de no mo wo Abrewa ne waya ma won nyina no omakuru kire omo nsam agu afa apono so sa abrewa onwa de be sha won nsam mpo na ya twe agu ahoma so mpo na ya sam na ho mpo a sabe daache enchirima baba beto uma ya kuru kire won anu asam doko ade ba be sha won munyam anu nti sa wama mpanimfuo ya wada nkyirama mu Atifini atoye dankyirame na atena nkonwahema afo no so mo baaya sade omo sie nie sade ablewa wadawro mo emfa wache amesoe na ento wakonya kase nanim onse nana ama ayensia sara wotoso miensa a dankyirahema utiri nkwa Umay yama wutiri nkwa yansam ne se adawu dankyira pentempra me ne so no aguna piesi ebrempo ahonyafo nana ama yensu asara wotoso miensa abrewatia wutiri nkwa oyema gukudurofo a wode wonyansa adua nyansa dua de abotre gugu ase nsuo ama aso aba mpempem ade nyankwa na nkwa hosan nana nyankwa da oyomyefo nana ama yensu asara ako nana amponsem nana wudi sikato mprada ayekra de boy ne mumnumfi nana ne wampa enapa yama nyinche nana nyansabu akwa yedi wachi ayepa yenya yedi wanim nso ayenya nunyam na wosi a woyonti wo ma ahema afo se wo ye wosi ade ayo nana dankyirahema obi ne wonsa efrise nyansa nimdia akokoduro ayomye ne ahofa yedidi akonwa de nana wodamufua dankyirahema dankyira enkabom ko nyina de adwen kro ka se nana yada wase ansa amponse wotete etre nana onyankopon twedi ampo kwamba se yi adomhiraw onfiri wosuru musuru muaw na onfa yan nananom ni ya agya Abraham yinhyira nyina emaw abrewa utiri nkwa piao Tahra ketifo mposa Damase mama ni kwa bonitira damase mama sema kai mama na mwa kan sema na kama mimi kwa mkono e brada ya